odi na bakman e Yaa Asantewaa anenti ansa na baba dwuma de na sa je pompo so akofra ne mprensa so no obeba and I had tossum yenu. Nana Konadu Yiadom otosom yensa. Asantehemaa otosu dunnan. The Doteyie say and Manso ekosi. Tabe so baby amegyina yegyina yembobo ano pe Manhyia. Ahonom ana na fu atosom yenu. Yeguso ayeye. Ayemfo abrempon ntinye retoro. Wo nyina aba a wo aba be hyem kena. Wo bebo amohene akoso. Nansa ne ebewura mu kura no. Mame nso tiawa na yera Abaahema wo madika aba. Ansana na Konadu Yiadom otosom yensa wo bayi. Yaka no Nyansapo so. Nanso Nyansapo de wo de ana de asem. Enti abaso ba ne meja pai. Yensansi so biem. Nana nyako kosia wo de mfinhia duonu baako. Nana nkatia intim abamo e de mfinhia duonu nwotwe. Nana akua friye e de mfinhia duonu nwotwe. Nana Konadu Yiadom wo di kan e de mfinhia duana baako. Nana adoma akosia e de mfinhia du. Sa anso nana amasewa e de mfinhia enkono. Nana ya du fie wo de mfinhia nwotwe. Nana afu asapoma e de mfinhia duonu baako. Nana afia kobi a wo di kan e de mfinhia duonu miensa. Nana ya acha anso e de mfinhia duasanson. Nana Konadu Yiadom otosom yenu e de mfinhia duonu nwotwe. Nana amasewa nyako e de mfinhia duasam yenu. Nana afia kobi sewa ampem a wotoso mienu ono so de mfinhia aduasa enkono ana ne krakra de ne oda fomi aya nana afua kobi sewa ampem otosom yenu ono anasene mu ba Nana Konadu Yiadom a otoso miensa ono ankasa ne ba ene da fomi a ono so de mfinhia enwotwe ana seseye wo muguso ayeye ne Doteyie ewo ahaye etimanaroma sade yesi ahye no afeye nwuram na yenkore nsam no sade yakọ ane ne eba ane sade yesitie ni nyina no yentwa ho mfonyini emfama mo aha Nyansapo sa won subscribe ya no abomode no aye no ahye no like na odi amaye enne wo mo anya ne ntese wo mo beba no eye judiciary mecha atemu adwuma no sanso na security agencies abambofo afe wo mamfo ni nyina so ebetimi aba ane nnwumakuo awodo banks awodo ane wo mo maka nyina wo mo nenne ye hwe wo manim se wo mo beba yenwuram na afe yenko na yenko bo ho dawuru emfama mo my friend ya bo Doteyie me ma hado wana wiye why ma kwa de wo na fe nek masema yedi my friend ya bo Doteyie ya ma hado wana wiye na kwa de wo na yedi my friend ya bo Doteyie ya ma hado wana wiye why ma kwa de wo na fe awo Manhyia wo ko hema atena ya wo mo won ma wo mu di agro bo agro mu ye ne omu ni nkomotiawa na ye mo mo kwa no mo ko abra Doteyie guso ayeko madam hwan na metimi ne na bo nkomo okay ye nko mepacho mu ye ku be ya ye de yefre ye kulom ne ayija okay mu dwumadi titiru e wa ha ne sai ye dwumadi sai ya wale ofi ha Asantehemaa wale eti etifi ha eti bibi ba sai ya yane na nanu ma na hwibo mu okay na magro ya mugro yi e kire sen ya friend ya minti na bibi ba se ya yale bua na nanu okay na se Doteyie ya ekoso yi mudi mutintima ya ka ho ba ya firifia ha ya wale so Asantehemaa enti di mutintima yi mo bono be se mfie be se ni ache emele wana aboko dia toso aboko eti eni yesi anan eti wan kasa wo be mo di sei me be mo efia du abun fia be di asa asa wo ya ba ya na abewura ana na wo di aba abere wo suma Asantehemaa be Asantehemaa we su mi kunu ko yesi abesi anan eti na ya mani eti na me no me na agwa
kwan ya ba ya nyina batu wo mo kwan ya so ya si ana oh okay na say I free to trade e be si na ade wo di agro ya ade abesi ayam panyimfo abra wo mo di hyemukina tinafo nan ya Doteyie de ye be hu wo mo hapa na no mo Yiadom ase na na di ade kura ne wo stadium a ye gogo Yiadom ase pa bia Nyansapo aso enie mon subscribe na mon share na mon like mfama wa mo na edi agora wa mo elkono enanika enenefe gogofu emman ehema ene ono nko a ena ne din no eye osagefo kusi amua bayie ono enkwa na okura emema abodin ewa Asantehemaa a woye ohema ono ene ne dom ene ebentimi Otumfuo ofa no mpe afei Samurai Santra ato so a ebana nese ye de ni kirem ewo asante asokore ye nananom ekonafo a anote eye wo mahyenso de ekonafo a koduro ene abadaye eye wo mahyenso de wo mo ena wo mo nso aba beduru hai a enei ede etoso mienu wo mo eka ho a bibia ekoso ewo ahasei no ene yafo na ese ye to so ya na amoaman maimu ena yadru ya ananom ayemfo abon mo amoaman ene wo mo dom no mo so ato sante a wo mo eto aso ewo ehonom no yemfia ni nchiremu na yenko ebono na yenko hwe we eye nchira ahene obeka yi a enche pisa na nana aye Konadu Yiadom otoso miensan yi ebre semwo no nchira bosom kase Yaa Asantewaa ebosom kase na acheyi ne mfa obia efa abrantie baako na wo modini free nchira na obaye obeye amamre ebeka ya sabre tutuda na Appiah kobi se wa mpem otoso mienu ne breso ena na wosen kasa amamre ne amane yi eba yenso fofia antoata ena wadware abam ena nana ede ekọ ekure yi onu firi ho ena nana Konadu Yiadom otoso miensa eba yi enmanimu ya ena amamre ne amane se fata no no fija be se numachi wo mo ba ya wo mbaje ye ede kire Asantehemaa nti saa ekuyi ena meka wo masema wo firi kira no wa abepimu ewa ha wo mo baye wo mamamre no mamane se fata eno ayimu se komfo a woye bosom kase komfo de ma Asantehemaa obaye no no be ni nyankoma de ewa ha no mo nananom ye mama kwa Appiah we ye Kenya ase number 1 ananom a won mo Kenya ase number 1 ena wo mo so ne wo mo dom ato santen na won mo efri Kenya ase a wo mo aba be piemu esi aboa ne be ye kese a na no be fa na ye ne ntakra ena ma aboa ne ye kese na ntakra hu de ena na nka fa nyinam se aboa no ewo ho no mo Asante aye kese nyina eye ne ho ntakra
yɛnkɔ bɛkyɛm a bɛkyɛm ene ne dom ena wɔn nso ayi wɔn ti a wɔn nso efiri bɛkyɛm na wɔn de dɔ ɛbɛbɔ dom mu esan sɛ osum sikadwa a asomdwe ene ahotɔ na wunya ɛno bi ene ne yehu ne sɛ yie na yenko asante achim obogu ade yekwa akopi edra yedi nkomo pii ede maamo ema ye ne nanam ma wo obogu edi abakwasam yedi nkomo efa nkwada adwunsia omukonya akwanhia ho yedi nkomo esa de fa na anu yi enipakuo bi a wo mo ewo ngresi memu a na nka wo mo bedi akwaside ingresi asante ahema ye ne edi nkomo ni nyina eyi obogu empatem hono mo a mo amadi ka de maniku twabisi ahwe no mohu asem a eno no ananom ka won mabakwasem akira amamra ni amane esefata won ye de fa nkwanhie ho ema won mo a ye nwunu won mo sa nananom yi won mo ni no obogu man hina waba foforo kra ncheye wode ho hihye nyina editu etwa na yenko professor ifa Appiah bompata asem na meken na yenko wono so ene ne dom ene ye wose won moto aso a wo mo bayi ene ne fu etoso mienu ene twemu a uguada beba ansa na yawda no e de adu me che yawada eno ne ye de beka akire kura yakopɛ ohema ekrabe professor ene ne dom ena wo mo so aba be piano na ze enye se ahenie keke emumu enne Asantehemaa no dodoa na abemben a ebinom akwa sakonya abimfumu oboni akotie abodin asa ede ekura aka ho ewo hono yeko ene ato so dia entotroso emanhene ene ne dom na wo nso eto aso a wo mo ebe nana ya mo nyina akwa aba mo ya mane ye fedodo we di asante akade se peme se chirin eno ena ekoso ewo ehonom no na yento aso abakwasemu no kontase ena kura mi bobodi wo munti efire me kira lake bosomtwe abato empesua no so a bema mankwa aduna wo ye manhene ewo kontase ne kurom ena kura mi boboi won mo abose no machase efire wo butu ye wo mano se de edika ka che mo kane tetewo voter rating enei
hu etete ye no nti abe otimantem eho ena rara for asem ena meka ya omo ne rara hene ene ne dom wo mu fra wo mu so aba omo ka Asanteman ho no afi wo won sade ye ka Asante ahene no eso che Asanteman na yenu kontre fekuo no emu fekutire bantmane bafo amankwatia a wotoso ensia wose momeche moma woso chewu yani nkomo yaka na bakwasam de akyerɛ mo ɛyɛ nkoden a wokoye na okokum wohempopro na ode ne tie ɛba Asantemaa mu ɛbɛkyerɛ Asantehene ne wonkoye nwanwa ɛma Asante se na okrabrifo yi ɛna watimi akokunu yi ane na wankasa hu wo se bi do yi eno ntikane no se Otumfuo betena se bia na se de asi akyeremu wa hade amamo no kontre aye kontin Bantmahene na opsra ne nkyɛn pɛ sane ɛbɛya bibia bɛkɔso enso efri brass a oyonani esiye no ne hu koye ehu ɛma empo Santehene hu se ɛwɔ so ɔmma ne dida hɔ no mo esan se otirimɔdenfo nuademfo ati sei na wotimi dia ukodura kokune dia na jese uhu eno na omu yi Bantmahene ye kontre feku ehene safodom ne hene no omu yi ni firi Otumfuo nkyɛn na afei Otumfuo tena se dia ɔtena nanim ntentenso sane ebe ya Otumfuo de nani kutu awisi a wono ane ni mienu santamu edi behu za Bantmahene ninie wono nko ane wo hene a ɔkɔ Otumfuo animu a yeyi na pretua yeyi ni kyɛ yagye ne tuo yadi ne ntoma ekwa ha ntoma no eba fom obi ntoma no mu kra e de kyerɛ nanom abrafo emu se bibia nhyem yesi ekromo osum ansa na yama no kwan na wakɔ hene hɔ akɔkyea no wowi a wasa begina wɔ hene anim na wasa de nakode ne nneɛma nyinaa ade esiesie ne ho ɛno nti Bantmahene nana wɔwusu amankwatia a wɔtɔ so nsia a wɔda kontre feku no anim no wɔno ɛna mo sɛ wodi anim a wɔne feku wɔn mo ɛto aso a wɔn mo ɛba ɛwɔ ha aha
Nyansapo kasa mfodini so ankwa na obenya ne saa enti sa won subscriber ya wadama eni die ni abrase no aye ni se chiri na waye ni kokuru de amaye na ebia enchebia yera sana na nanto troso mayene na nanso ene abuja ebreno anya awiedu ewo ho amanhene ayemfo adehye abrempon wo mo enne wo so mo banyina no wo maba ama wo makwa akotrase sadi amamena ne hye tie no enje bi ena wo mo wo mu di dwumadie wo acha me di trudwa wo yo hene na amaya ene wo hene mu ahene na nkasa eba wo ba amamere mu no wo ba ka kire ya makwa ama metrase enipa ba akopɛ ena amamere mu no wo hene ebetrase kra ono etimi eba ekire ewo eho no se wura santra atoa yi da bia meka se wunsa ya wa bia dika pie nyenya haban ene nkokɔ mesa ene haban aka ene niema bi a yentimi mfantu dwa esugu ya wam na so kwabrani dikan ya bi ba akopɛ ne twa kyerɛ wo se de ɔti okuruwie ene ɔkrawe ene brawe nwoma so wo ba na wo ba no no obedika hu se frank asante ahusuo no se de modika hu no ene ayi ne tie no ahaban tuntum abamun ni jina ma yekwaye ahodo wa Asantehemaa yekwaye baabunu saa enso na tuntum no eye munipa ewo mu yahusuo srade awukọ srade na ewo mu no sika kokọ papa bi a yete so wa Asantehemaa no edwagu ansa no won asante ahyenso de no eno nso na edam no the symbol of authority eno na yaya edam no edikan na afi yawa no etoa so ansa no won kramo ene ono nso ne dom ono aye asante kramu hene a wo mu yi nkonya ebofom bowiem nim ne ekọ ne eba nyina bam sunsun fi ni sunsun bone edidi sante hene anim na otoa so woni se otoa so saa na oba wo mu asansafo hene ono nso ne dom na wo motoa so e ma kan tena won baanu safo eguwe nsa so na wo mu baanu no nso etoa so afi abrempon ahene nananom ene wo motoa so ubewu se etem enna na kane na asante ede kokon otutu a enwuram otu aganya enwuram eno ne pramrantie ne papa mpanyifo bi wo moto kosoro saa na wo dan no wanwe abekasa papa enye papa ye friend se etem na eno nso toa so saa na eba ene wo hu kwakosese enka ho ne sanse enibre aba eno no yi ne ti saa na eba na afedie won se sika futuro no enso egu ade hyenhyen mu na eso kwabanane dia na feidie de obeduru a wose wo ba no na won se wayiniti a wo ba eturi a efie mu pe na yegina yi a sante na ti ka to be sekwansini a ekoyi a ebezi samri yenya hu de ote okuruwe okrare ene brawe nwoma so no
afe na Asantehemaa nankasa Otumfuo osei tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power 2 Asantehemaa agudie Asantehemaa akade yaswa de sei chen kokro na yɛde eba ewo ahanom a front on from any echagu no front on from hima ene na budifuma bonsu ene ne dom ena omutwagu wa ha no afei ena wadu bia front on from wo won se wa bra ne nante na se kakra ama wogina ho or front on from asafo a won mo eye ma ba sa won mo mehia no a won no mta asade di Otumfuo anim no won mo ene edi agro esa kire niema ede kire se wei aya asante die ya ye ni se kokru se kire ewo Nyansapo so ene ade amamu yi enti afei na wohene ede ni eche wo dwabonase okọ na okotena se a ansa na ebiemu ama ahoho ene obi e wose okọ rotimi kosra wohene bia wakọ wakotia no won na di tawo Erunti yempie na yenkwai na yenkwoto aso emfama mo abra wohene eko dwabonas aha aye Nyansapo subscribe na share na like day 2 of the Doteyie of the Asantehemaa the late Asantehemaa nana Konadu Yiadom Dote Thank you.
na eba no wono kwa na Asantehemaa wuratrashi wie ansa no aba ye friend Manhyia yenshani ba onua no be kwa ahene onua no suta onua no kofu onua no Otumfuo chumuni achi na nanom no wom na Juabenhene sabre die ono anu nyaba e na atochemu sabre wom na be abusia samekaya adansia no na yewura no wodi di acham no ono kwa no ahene a Otumfuo tena siwie ani atubofo se yewura tena se eti yasrawo bra edom poponsio ana yawo se edi kai no we na amahene ani abrempo ni bi wo mo fa no mu di sai yedi kai ka acham sa wahene bia bo so batena se asana Asantehemaa aba wahene ba kopa ana wo sa akwanya no sa Asantehemaa ba ono yakone ekose no sa wura aba eti wubetimi aba itimu odapa awa ahemfo ni nyina mu aye Juabenhene we da sebro to sewo itimu adapa aba Asantehemaa ni enum a esan se wonya nipa gotoa ono kwa na wahene a otumi nya abotre ajeje damuo ama Otumfuo de otu okruwie ani okrawe ani brawe ngoma so Asantehemaa abatena se ne atubofo ne akwase se ohina abatena se etubada ma yesrawo wobetimi aba eno kra ne mpransa so ene atubofo ne awoka kire ne se wura aba eti ani de mu betimi aba eno nti ono nko a hene new Juabenhene no enu ti itimu ye ne de pa yewra no onwo fofo okodufo new Juabenhene ana chase odi kai se sia no a wo ba no we eye new Juabenhene ana obai na ma refi seninia ani Juabenhene a wo Asantehemaa ntam ha metre new Juabenhene a wo Juabenhene a wo ha na we ye new Juabenhene ni nua no bibiti ana okobo nesese awo ekire ewo hono wo ni na di kai na wo ba no Timoda ahofama aukodro ani ade ana Asantehemaa wahina hofafo wotisi fam na wone ne dom no mo base ya na se anya sam keto akra na Appiah wone ne dom ninia ana to so no ninia da sabra otosebo ono no mama papa okofo okodufo wonu o se fifi no mama mamure mfi sa oyo ahenkase awa Asantehemaa mu ha sa de modika atia no ono kwa ane wahene a sabia kroto Otumfuo tena siwie ne atubofo akosra ne se ohene tena se eti wo mra dwum sabe abofo kompransa ono yewra otosebo ono no okodufo no Juabenhene no wono ana na wo bai ade atonani anya sam keto akra ero nti ba ma ni abre ato abese no adu de ehu a enei anya asam keto awo ahasei Doteyie mu no bibia eka ho efa ho a wo se ema ne sipi sita na ya akono no za wa hwe Nyansapo a na wo kwasa wo data kwa manya ohene ba ko ha yeni nkomo ne emisa nsam ba ko mienu na afe yenko wadama memo akwaba ebe Nyansapo so Midiso bru katache na apomu te sei obade adama bibia kosoboko edi ni nyina wadama midini nana adu yabo otosumienu Juabenhene mentia hene Juabenhene abrafo hene abutia sadi e ka kire mo no Juabenhene hene kwa ane ohene a sabe Otumfuo ebodwa onya abotena na otena homie ama ohene betena siansa wotena siamamena ne amane ekwa mu yeto abofo a ka kire ne se ohene tena sinti asrawo bra edwomfama he ne mpensa so ane yakokose no wono ne wona nipa ane ani ne edi nkomai ohene na doso ya waso ne chenye wadama mafadie ya uhu ya ose doso yi na e obabi efiri asanse Asantehemaa bonyenye sabe eburu sabe nya do kotokwa hema watochem enu nti abrafo ya maame ya nana ya de nyina na tochem nti ya so ya boban e wa ha ene ne mafadie yi
na se wudi wura chi na baaye sa pepepe eti anna no Juabenhene mu dwuma de titu baa wa ne sai wada ma Juaben de aye esia na so san sa ayekofo sabi ya de sia ana da fo mu yi enu nti aye esi Juaben ena so sa pepepe abamba mu boyi na we no ayesekan na we ye de ne de ade no no wada ma nye kura mi ya fra no afna sabi aburu we ya de sibi bi kire ebra da sibi otu osiri bo otosu mienu eba no ya de pai no ya wonsam a ya kan a emere mu no emere makwan a metimi aka ba ku mienu bi ama adofo so nyina ate ama ye wo se Juaben ye wade ampa enti na Nyansapo wa hade na nanu ma tete ni Nyansako aso no ene yesa no badem ba ya ne anim di 40 sawo etu wada ma pai bi mi yentie wada ma ebra sabi aburu sabi nya no osachira ene da sibre otu osiri bo otosu mienu atene ba no amamra ni amani akwan so no onyankrompon okukuru dudu mi na mpo onyankrompon basa Yiadom ebo soro bo asase oto ne bo ase nwini osachira hene nti oya anwene ya Appiah bebre sade de bo yewura no Asantehemaa no sabio ana de bo da sibre otu osiri bo otosu mienu ba ku ni wono no wakantan kantan kan frafradom wakochiri kuro kochiri ma kochiri ankama chiri ankama wa otu osiri bo amponuamoa wachiri prama nkontombre sansan wansan wawura tetefo ne han ene wabrafo wakan frafra wow ba ko no ba ko atoso mienu so de wasana ade yo wasanya na anu asema ba na bi asaba bi o waso abofra pa wasama ansu no otu osiri bo agudu o ti osiri bo de ne nsa ode ne nan ana wode aba ene bo se priwtiri mu a otu osiri bo wo ya sa kum wuja kwanta na so wakum bombata sumanfo wakum atwede sumanfo biwra nya obi akuno biwra nya obi anya no unya obi afa no abrafo ni eternity asase konton kuro kusika ho ada mansa kom o kan frafra Appiah no we aya ansama won mo se ade kire dasebre otu osrebo aba badwaku a wonu mutu mampanyini afo a wonu ne jomtani a watimu onu na ne kuro mu sabe efi ampe ho na wasiesie wa na ye akono na wadamo sa ba kwasam no unim ho kakra kam ye ntie se ohene betenase a ewosa yimfo nyina ba ayamra ane amane watrase a ohene a wo maaye no untumi mabiem na mmom dasebre nko ade otumi gigitam atwan na bra wa plan open odi aba e kire sai kire mu kakra wada ma sabi aburu sabi nya no asante ni Juaben de utimi kan asante enyi Juaben na ya woni o ma bebre ho a yesumasem mbabo ne ben na ne also hunie sabi aburu sabi nya do da sebre otu osiri bo otosu mienu oya anwene ya oya Asantehemaa Bakama na ya kaso bi ya Bakama hene ya na kase tirimude akọ soro ba asase nyina sabi aburu sabi nya do na edie anu ti ne also hunu ne sa odi na Bakama hene e wa Asantehemaa anenti ansa na baba dwuma de na sa jese pompo so akofra ne mprensa so no obeba ne metimi aka mo wate no na ne aka ne de akire minu bedi hu komo medase abusia anu no tiawa Juabenhene ne yewra otiosrepo Council of State chairman ye na ono akasa ne wonam nipa ane ye ne na di nkomo ye hu atetesam ye hu nsia wo mo se ade tie yewra ansa kra na obetu nan ya watu eno no asebie ade a che wo ha no Nyansapo so nko na abenya no subscribe share na like na fo adwe nche fa to asemai pia
Yamo sound of the shadow,
Jawam, Sepanoma Brew, our better Jawamo, Ramano, no side, the Wuduku, our door. I'm up for you now, say, we are what I want. Said that 9 people be the Jawamo. Now, Konadu, Motosu, and Son, so many Yawomo. They wouldn't do Monka. Said the man, I'm here. Now, say, oh, wait there. This year, who wants a panel, Sesame, Combat William. There's a job with the hour. I don't make a wall. That was the other job on here. They are the business. And they might occur, and as I say, the Mamponghemaa for Nasi, the Riga Mamponghemaa. That's a natural meeting, Salamania, or Yamapaja, Salomon Mosil. Two masses, but masses. Yamamo, BMA, and the Tosumi, no Sadia, Yakande Chiramono, a fay, and the edit Medina, Yadia Barrier, Sabra, your two crew or Claria, and a brother Manso, Appiah the Media, Yaa Asantewaa, and a brother with Yiadom, our Tosso Amiensa, the Doteyie no, and now a Tosumienu, on a Tosso a good night, our Asantehemaa, Ahiniamuno, Yade Barrier, Naya to the Ashada, Yamia Tomoa, what's Nadano, Yabeko, Naya Sababa to us, Yamama, Nyansapo Tv, National like and affording to Asama. It didn't have Japanese, Osu, a dream, Mamma, and a Sha, what Yahinewa. I didn't see you, the Brabes, the Sibube, a bay day. Crap, Reko, and Sabe, or Jambu, be a secret, was what I was. Anyone Snaffy, Emma, I said, Blani P. Freemantam, he said, Pay, and Nkwanta, Yaa Asantewaa, white. And son, or dear Sibefitana, my quad, Ebenezer, what would turn in some morning. You are a new reclaiming. We are so for crown ye. Tonte, Yanom Sania, I know Nyansapo. I want to take a money, and Takraboni, dear, Fenam Quatriqua. What out of Mount to my effect, indeed the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam The
monhyia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame